Na Adom Kasee ne omanfo bi atwetwe nkobo busa se krom ti sei no mu chemu se se dia ban we betena adwa no so wo hye bo no so ye ne saa pepepe anke krom be yembre anti na ho nyenti e kan obi na krom aye dendende Spark hono mu abium science adwadifo na wo hono mu no wo nsem ka pa me pa to krom die nyame adawro ma ye tinkom eyara enya nsoala krom nya de kroma ya yo kromo nya de sika ni krom abaya obestra so de wani amani pa ba kokra wani amawalayi wani amani pa ba kokra sika ni krom obi anam kra se kra no wo ka obi kra nya bufu anam se sika ni krom nti na ne buafu no wo ya obasabasa sika ni krom se me kra Sunday bia meto akukọ mienu kumwe se sika ni ho mama ne kra ne nsesawa nam de yankwan ena medi kromonya ama se ayi akromfo ya bompa ya ma omo sakira ya nyina akromfo asa akọ machi asa akọ bokro no biem asa akọ bokro no biem because ya bompa ya ma akromfo na afa omo sesa no omo ya adwuma afa se nam se mo aya de no krono ani nuro so no omo ntole omo na me ba jo kromunya ba ku sei ya ba ya ntoshe senga madasi ya bra ya ntoshe ti aslamumu ayen ya twade wa obeka na bia wo ne ma nya fe wo ne ma fa ye beto sa ya nhia kufu ado akasa mreko akoma ke yetirate candidates for free jeje time ebesi ne akoma ka hwasa fe ne ye kwan madi akonya zo saa besi ne ma betra so abako so samba Ghana for a crash short memory Usai odwanfu usaya ba ene se ne ne ejimi de yemfa yentime soa etiana na kufu ade ye nhia ne de akoma ke yawu panoasi krom de ni obeka se yento ade bia na oboa me ya from girls prefect me tonwade omokola Rollins Park me ni efo Rollins Park nyina na ye tonwade wa ha obi obeka se edwanye no no oboa na ne nyoma anye fe omusiga na ede so ede ya ento ankosi anwumle no nsia bomple no ubenya de no mabedi hwan na atena wiasa na ade acha ho se media mani di mari aboa da na eno ane so be adwuma obu a onye adwuma na wonya adwuma wo hye dem no na ase kwan be na abefa so abedi enti akufo ado de oba na me ya Sandra girls prefect de aboa me free education aboa me bibia mu no ampa o me kan Adam bibia mu na aboa me na enkrofo bi sorry a omuti am second chance na omunsa media so e wo memu omumanne omumachina ekufo adu free so kura pa MPP ni de e wo ho enye de MPP no ebe free wona foforo ebeba so enti sesi ade me guest prefect me can they say oba wo ho a yadwumaden na yadwuma eye den a entonkwasi no nsia no wonsa ebeko wa no benya de ono ma bedie etimi de mawie makasa wara krom de nya ba ku sei Pagina scram for car off from our training na abisa say miske 2 series o on fro why customer transfer no crown e dream no madam krom de nya ba ku sei oba no pana mebu kakra abedu anim ne yakare unya dom kofi obetwa crab sa obia obon se wode obedu fie no unya de obedi mpo ade ase aduma krom ya de pa ne yan kan kiro Kuma ya de pa mara mo fuka oba so oniska obeduma gina osa oniska de wa na mote scan ko ya so otwa ne se fa ne se sidia no ono atwa ne price dia ma so obetua 4 cedis aduma ni mo ya de nti obegina sa diesel na nado eto mo no wo se wate so wo to mo no obi ya toto ne nuomam wote so no obi enu a wate ne nuoma so ene emo aye no na bonten 5 cedis enim ukoto wa cha 5 cedis enim ene koko yansa 2 cedis bio esi kirebuo aye dren ene banche ebo aye den enti ene fufuo yentwa 7 cedis eye 10 cedis enti sa wo kwa ba bi na wo niska na komodo na so kondo enkwan kakra
wunya fufuo enni enti yesra aban ne se dize na wote so ese no mabo emra fom no obi enu a wate ne no ma so enti yesra se na nado onte empanimfu asojafo bi hu krom na wo atototo wo no ma mu ko sro no wo mo ntete so maye na Ghana no eye nyina ya Ghana anyo ba akofo dia o man Ghana ye nyina ya dia enti na nado ohwe no ma bi no wonyanya se anu guase o ma na ka wono efiso ono na ban ene wo so masem tiawa Adwadifo no kyerɛ mu a wonhu ho ano wɔ adeton ne mu maame ba ko a wɔkasa ye wɔ se sɛdeɛ kane bi nanka Kwasi da bia wotimi kuma nkukɔ mienu ɛyɛ nkwan no sesei die wonya ne saa agye sɛ wɔde ensesa amane ene momone ene yɛ nkwan owura ba ko nso kyerɛ mu a ensɛm adwadifo ne ka ne de wɔno wɔnom anya adwene sanse sɛ wobedwom na sɛ onyama mu ofa wobenya atɔfo amoma ba betɔ wo niama woni wɔnom ɛyɛ adwene na baabi a wɔwɔ kora no krom te sɛn ɛwɔ hɔ no